Sehune na ebe kire mi nsem mu kakra na efiri mi mofrase ebe pem sabre ya me de tiwe ahoto ne asomdwe ne anije mi nya bida ni tie mu twawam nyina ne se me free me mofrase no some age bi me nya dream na me nipadua kwa na masesa aye basa ya wasesa say na me nipadua na se ma free me nipa me tibia mu aye asesa tantanta there be daye ni mu ana say sa time wedding fie say na me nya be say 13 years and me nya say dream 13 14 years and inti no ade sen nyina me ko manim no na ma hu sensese ba me nipadua no so ampa na madaya sunu mu amesoso ya na wo me nkura bere no nyina mu no na abusua no me fada ya obi a me ka tre na ho ya adwuma kama obo no ho mode beti awododo nti no ne mba na me 6 ena mpani 4 5 di manim na nkuma 4 di machi ti panyini ni kura no awodi e kan no 83 na misa o mani ska se ne na kunta ne di o ma na o yesen kana kunta no wo fa se mfa no Canada but me bra no ko di Lagos wo se man na kwa agent wo san ba Ghana a wo bedue na se sika se na e basa papa no fo sumo a o kese wo bono ho mode ne man nyina no no na afɛ o mu nyina but still na ye da hiam nti me start akwantu no ntem ko divoir me ko ha na me ba me ko na me ba di later na me hu se akwantu na nya de o mu no mpanifo no obi a be make effort so otu kwan se ne be ya obitima kwa abuchiri bi na hia na free so na me am san ba back to Ghana be ya adwuma kakra na minya ska akra na me de me ho hwim du hwa Gambia na me kwetena be se 1 year nti me free Gambia na me ko Guinea me kwetena Guinea full for region ho me di ho be se 3 years shoemaker na me ye me se ne shoemaker box ya be se 3 years me nkwa me di nkoche kuro bi so na Ghana ni kura ni ho na me ye shoemaker nti me free ho na me ko capital ho na kise manantia bre na me ko to shop na me di sua hairdressing at once Gambia ho Guinea me free Gambia ho ba Guinea okay ba Guinea Conakry but me di kan betra o mo regional nti hwana mbetena ya yo shoemaker about 3 years na msan ko capital ho ankasa Conakry ho nti mi kodu na chese manante abre na me yese me petri shop ato nti mi to shop bi free Ghana ni bi nche no kwetiri na o ye mpaboa o san yitiri na chese me je shop no na me ye adwuma kakra nti mi nya iska kakra na me san free Guinea ho ba me ye ho Guinea passport sata ne Ghana passport nti mi mfa nko mana na me pese me koso no ho ye Ireland isan koke ni ade nti na Ghana for ndi ye passport na kotonton koke o nti udi wura ma ye mo mfa wura nti Ghana foi ai yo nti be ye Guinea passport ni bi ana me free Guinea ho ebesi Senegal mo capital ho Dakar nti be Dakar Friday enyumre nti wa bra bo di asa wada na makopolo ade kin Saturday wona wi asasa mame ma bre papa yo this Monday na me beje visa wo Keved embassy no ho Dakar na me fry ko Keved na ho na wo hwe ye me last point ya ikodu na kese dwadie na ni nyina hini o Germany sisia na me na wo Keved ho na me di dwadie nkakra me nyeska akra na jame ya na me firi ho na me ba Spain nti me ba Spain na me sane e firi ho ko Portugal me ko tra Portugal wanyi ansa na me san ba back to nti me kwa brochiri 26 good years be cha ho top am ye kuma no ma bo ampanimfo no be si wo kwa abrochire abrochire kro ben so Spain woda so wa abrochire ho me wo ho sisi am ba ye 1 month be some 2 days in here do we be ka se boga de senka boga ni ha boga bia ehu se boga bia ye me ba ye boga na boga sika kra no sika sen na me de ba ho to kra ni Spain boga bounce ho to kra ni ho nti no sisi condition eda me so nyina ne se ya sandi me ja ho bone me na ma me timu se me papa nyabotre ya sandi we ja ho bone ahon se I say na omo person mu yi me free ho spiritual me nua ba pa na chi maso mi na hemfo na hu sansem yi kata wo se me ko ai madaya sunu so ya me hu anamo mutu na ni tenten nyina ne se me nua ba na me di kan be fa ni kunu ko ye bra fan se wo Spain ho no na obe fa wo nua ba kunu ko ye makunta me fada na sankasa ka kire me se me mebo makunta na ma me kra me ka kire ne se anuafo no me kra na me yekuma timpanimfo no wo ho nti o ma me mo mpanimfo no bi o se me na ma wo nti me ka se na wuni so na umume ana me yes mate ayo papa me papa na kasa ana me fa makunta no ko ye be makunta no ko ye na o so ho adwuma di nti me nya adwuma
2003 on Spain where adwuma dey tani tunti me adwuma 2003 na meboa no na meboa ne na chi maso miensa ne me eto eka ho okoye no adwuma onye adwuma da na Spain wa da mutwi ponkosi ana moye de na o ponkosi adwuma bi a ope bi a wa ho odin betimi ebi ne sen oh me fa ne say adwuma ope construction abenya bi aye ope fabrica adwuma abenya bi aye nti wunua ne ba de wa meye adwuma bi adwuma da me nua ne de on de oye na adwuma be ma konta adwuma different bebre ne wa ho odin betim ye wa adwuma bi o ha edin but wa ho odin tim obenya ne ya wo fo say wa ho odin betim adwuma enye na adwuma type bi a betim anya bi aye e wo spend ope cleaning ope de ope restaurant adwuma benya bi aye ope farming adwuma benya bi aye ope construction benya bi aye nti adwuma de enye na but ono oba he no oye se on pebre we nyina chi na menu aba no asene tu adamon one me fada ya pese omu yi me free ho awo ai se me bra panyin no papa asensem we na woni ye keken ase soso pa o sentina ma hye de ebusa se me pese me hu se obi na hu ka kire o dabi me am me bra panyin me papa panyin waka ba bi ono ne na e ba me ade wunua ba no susu so ye de yin me nua ba no onye oye ba ifo me nua ba no nye ma enkwedi nkomo mre na ban entrentre ye mpomu ma na sa mre ya e de abaifo case ene ye wada abaifo case be chechire ye kon de team ni nyina aba na omo ba yire me na wo ba so afa mma me kan ho na case ni de em say timi bu kompa na me nua ba na me say eba ne say na hunu se wunua bai wu twetwo mucho bibi hye nani ase ni ti a me hunu sa no on se me dini kunu ko wie no anamo a na one me papa tu se on be yi me free ho me nua na me mema se me be mas crack dam na yeketoa se me ni oba hia onye ni wunua bai so ti me banga na no na me bra panyin otoso me no wawu na me ka chenze bra me problem ni na osesa na me se ahe na ose ne kwe na start na me tama so bi ko na me hwehwe na se hunhum na omo ye wosa ma pe ba bi na ya. But in the first place, let's be serious. Kwan ben so na fa so hunu se wunua ba bi hye ne ase ni twa me hu so ye ba ifu no sometimes bi o ho a me so dae no adaye so mu no me hu se ya na me oba me so o madai kwan ben so oba te sen first time me so dae na me ne da wunua ba yeah brother bi was se kwa wo bu atopa 10,000 odoma big dan di kra kire no se me so dae na me ni me nua ba ne da e ma me frɛ me fada kra e wo Ghana bisa no se wunua ba yi faw me so me nua ba ne me da e ma me fada ka kire me se obi na yi na nim e de e be face me ntino na me twa so enti we nyina kire me be ma no so a ese me de ware na ye ketwa wo honam afom nti se me ni oba hia wo nya ni je e ma me nya bi na wo yire me ni yire me ni ba me fia me timu eni ti no nia na papa dia utifia dru na wo ni yire wo ni bai asa wase me ya ye me nwanwa wo ebe nwa se me nso na wadi mfie sen me fie de be ama me fancy wo de bo range gani mu na so me wo be se me 50 plus de na wo ni yire wo ni ma hwese obi ame na medical kra kwa bruchiro me kuma amakwa bruchire abo mpanimfo ibi omo Ghana ha hwese machi ba ni fia wasi kra no panyimu na odi ye kan no meduru nkran mere bi na dan ya danfo ba ko ho o se obra se unua wachi ba na ni fia wasi kra wasi ka fa ne wo na me se minim so mbe ja me mu a ama me so manya ma hoto na maso bi enya oba bia ware me ne na bo me brank enye problem bia ni o ka kira wo se wo de ekọ obepa kire de ama no odi se adwuma ndem a onya nyina tu anamo eko nipa ne ho na o se sen na ye call ye no that day na ye be kon na panyimpa na ofie ana obi sa o ka kire me se na ya mo na mane na ye kwa eye na me se okay ye mo na mane ti ye bo na mane no ana o se na wo ko ba bi a gisa wo san akokra fie se bi ni ni otoso miru nto obi sa me se ya mo panyimpa na mane na ye kwa eye na me se no wo de ebe ya ye mo na mane wo wa bra bom nhwehwemu na akwa ye o na wo bo abusuan mane ansa na wako ye bo panyini na mane menua ba kwa na o se minyi me ba ma no na me yi ma no hwe na onu yi ni die na ne toso miru ni yi ni die o se ba ma papa gina ho wo ba ma na esua no ya wo de bo amane a kire wunuanom na onua panyin sa mane nhwo ba ma na eda wa ha mu na wo yi wo de to so ana ono so yi ne de to so ana de otoso mienu so yi ne de to so
Brahma pie house cry na say Brahma raise the power tray. Eh mo yensem o. Enti e ba sa no so wo be mo enjehwe. Ye ko tema. Enti ye kudu hono na nipa na ye ko ne nche no omo frɛ ne sɛ obi a wo aka no ntimi ngunti omo bompa ye ma no. Ɛna nipa no ɔkɔe. Enti ɔkɔe pɛ ɛna omo mo hɔ ye sɛ ye ma for re kakra. Omo ye to correction. Me a me sika ne ya me di a me tu me boto me nua pa nsi gyae. Ti e ba sa na me mpese nipa no mu no. Nipa na mokɔ no ɔno ayesofo. Ai. Okay. No no mu ni hɔ. Ɔkɔ ba bi nti na sofofo na omo ye no. Na omo ye sɛ omo ya asori nti ye to correction. The correction na ye nto no ɛna panyimu ye sɛ me gyae. Ɛna hɔ a ba sa na sofo no san ba back no ɛna omo bɔ na mane na kye sɛ aye sɛ problem na ye de kɔ na ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ anim kura. Ɛna ni to so me ni ye sɛ ye nsan mra fi nti ye ba na ɔsɛ me tam so ya so na ɔyɛ sɛ me nya den me nkɔ na me kwa still na obepɛ obi a obetimi aboa me na sɛ hunhum na ɔmayɛ me sa me nsa kama de but wasɛm a wo kan mi ntwa no wasɛm a wo kan wo yɛ matured man me ne entia me bu panyin ene sɛ mpanyinfo bra wo yɛ panyin wo de wɔnan besi fam no wamia wa no na wo de wani atoto fam wo hunu baabia nkasa obɛfa poten na ɔmadi aboa hunhum wo so de akɔ wo de abusuafo kora san di kan akɔ omukɔ pɛ na me nim sɛ omo ana ɛyɛ me ba me na sa me ti wo me ni padua no ya na manim dua nyina yɛ basa tantantan me hwene kora no me ba obi ana sɛ ɔde ne sɛ tare no manim dua ti papa me ba sesi ese ne me hu sɛ wo yɛ papa wani afi wo yɛ kama tuntum kyɛ sɛ wo mfono kora tre kakra wo yɛ kama ho ɔfɛ meba me pese me bisa sɛ dia me hu nko na ne a wo so hu nko ana sɛ me ti mu sɛ manim dua na sesa esi asesa yɛ die asesa ayɛ basa kakra ayɛ basa asesa manim dua na yɛ tan sesa me pese o kyerɛ me bi ayɛ tan sei me ti mu sɛ nipa kra hwɛ manim o ti mu sɛ manim dua na asesa bra mo ma na hwɛ ma me na ene case yi die ɛna me wɔ hɔ a me nipa dua na ayɛ sɛ matɔ mo amu na ayɛ sɛ mo afu me ho enura se ade be chin dem so den na se me win number sa bayi omo san de bayi aka me number sa na wo yi why se me wi sama no e wo hunhum opanyi buafo ensam a wo kan susu e na kura pa how no wo ho me se me tin ye di mi ama hunhum ni di machi e kasa guma dwene mu ye ensam na ye omota aka kire wo sometimes also wadwene nya adwuma ahonhum yi wadwene nya adwuma ewo ha no mate voice no se wajapade ntia che se mada ya sumu ni amehu no enye yi se minu aba beyi no mo de ba me so face me so de no ma salai na me di omumu but na abram pe ne nso de asem na aba fie no kura pa ade na ha me ntia se na abram pa asem na asem ntia se o asensam ne soso na ye wadansam no me so de no ma salai na me di omumu na che se ade na me mpe sometimes be your high say ya mama na wasem me dem say ya ye hunhum wasem say mention hunhum spectacle dey ji say ye ne sofo paadi hun komo nti ase mutu ana mo hu adekro nti say no me kasa tentene nyina ne say me pe obi obeti ma boa me na hunhum no mo de me ahye ne nsa no beye no ni nyina be film so na fe me ba ma no omkutamu onhum me nya papa sesi a wote obe me da otro samu yi obi kuram sister me say hunama fam na yaketwa ketwa na first na nke so sesen da bi first ni nyina meba e free say wo ba wi ase a wonya nya hawi me pa cho obe me na ne tintin te say po ye etu ade yesu sora na be duru sa obe ma sori etimi duru po yi sora first no na sesi e no but sometimes etimo yira kora baka se mini ba ma nti sesi e na se te say anu yi da bi te say half e be duru half de ye wo ana ne kase no so enso na one thing ne say menu apanyin na waka ba bi no me wo ho mre bi na me ka kire no ana opusu me oil bi na oil no cra first one ba na abo e wa broche Spain ho say oil yusu ne sen o se nipa na soft no de man no o se me yusu a ni o ma ye me bia no me hu no madam me so da ya me na so da ye hu ni first one no e ba na abo nti se kan one na me nya kakra e na me fresh soft no me friend no say me hwin so mu bucket na me fa de mu na me nware na me da ni o ma ye me bia me so da ya me hu me da ya me so da ya na ma hu se o mo titi akonwa so sa na be ma ne kita ba ko e wo ma da ye so
Ewurade na me maami ohini ni mra mehwe me na na de ne baba me na me nie ekita obi ewo madaya ya ode ye den minim chese omo mfa enu ante ekita ne sei ya na ogina ho omo tiche nhuse ni pare tiakonwa so sa na e na obe makura wo no mo ya omo twonwom ana omo kasa kasa omo tiche ho e na omo hwe wo me na me hu na da yesu ene ekita wo enjesi e de amwa na ebetimi de aboa wo se ne me mo anyina ne se ne be ya beye ni ahonhom na omo tietiem ne be free me so na meba tesi e no obeyi asem a wo kan se obi ye wo ne obi a meti me nya obi amana enu anti na wote ha ahonhom nyina free me so na me be mana ye ketwa ai bi je misra mo mfra odifo pa ama ye ne de abayisam ankasa na ato aye ne na ya me yasam an lady asem yi pa siwachi ene de obaba na me hwe mema nketo ne mema akese yo ya nkrofo kramu atiwo se ya ma say hia na me kan go o hwe se me amadi kana pagya abusua no abusua ne se on begu mani ma se ku krafti afa no mo hu se ena onima de ana wonye sei na ontimi nya hwe mo so mpanimfo nyina mugu ho me na me miru ama me musa wa se misam a wo ken hwe ye mu bi ye tie wan hwe ye obi tifia sabio nya sa me cassette sa obeka se bia na wadwene nhye dan enye yi sa adwene ne de enseye be je se honhom adwene ne ye adwuma me ba adwene ne ye adwuma honhom na ya na tete madwene no but adwene ne enseye no de se aspen ho wo ye adwuma me be na ye adwuma ben first ne de na me ye construction it was paying ho adwuma de different bebre na me ye construction me ye fabric me ye nyuma different bebre na nje se ahonhom no na apam wa mate se wa ba fie eno anti sa problem na anti na me de abai because me nya hoto minister mesra mo mpa itimachi madaya sumu je se omo ni omo de atum so wonsam ne do so me ba ma eye me ba no ma ye se e wono me very interested me so daye omo nim dia ma hu omo nim ni yie papa na ne me hu ye ne se ayi se omo titi nkonwa so sa na ba ma ne kitaba ko sa na sa omo on se ye na friend ne se bema ni kura na waye sei ya na se waye sei se bi o nya kura so hu bema ekura ni sei ekitani sei se ne me ma me aso pan Ewurade bema ni kitana Ewurade na ma fam no ye ma ne yira kura beka se me nya bema ehu na ya asem no enya story na bema pa ne aje o bema fi se ahaya kwa na ka ye wonsam ka enka ye betimi aka asempa wafidie so mesi asema ya abrante yi kai eya asempa no woka enye se bia na dwen enye na eya se obi o free Spain ababet na he ka na asema asa enya agro na ya se bema die we hey we no e ko France bre wa dwen ko enye adwuma obi si ehia no kura na asa bi bema ni gina ho ope wa bobra wa tukon ya chensu kusa se japade se no wo minihwe ya bona bre ni sum ase onso so a ene je ni hono mo na num nso honama fa hu ni pa bia na